Abusuafoɔ, mema mo akwaaba de ba Expose GA so, wo nua bɛrima Lemuel Elikem Kwame Amega na matwe abrɛ wo. Na ɛnnɛ asɛm a abɛto hɔ no ɛrekyerɛ sɛ yɛ papa ɔsɔfo kyere abosom. Yei deɛ yɛn nyinaa nim sɛ ɔno deɛ ɔyɛ ɔsɔfo a na kane no ɔbɛfrɛ wo sɛ ofie bosom wɔ hɔ a ɔbɛba na wabɛbubu de ama wo. Mprɛ mu ara na yɛtee sɛ papa yi se ɔpɛ sɛ ɔstane as president because yɛn mpanyinfoɔ NPP NDC foɔ abɛtena yɛ so akyɛ, wɔn adi aborɔ, wɔn di aborɔ so ɛna ɔtee Ghana Union Movement ɛna ɔstate kyerɛkyerɛ ɛwɔ ne TV so. Na mpɛn pii no ɛyɛ a wohwɛ ne station a wobɛte ɛnne bi sweet voice bi na ɛto nyame nnwom ɛne ade ade na ɛne saa ɛnne no nyinaa ɛnyɛ female vocalist bi a ɔte baabi a ɔwɔ asɔre dɛm a yɛafa no o, ɛyɛ ɔno ne yere ɔba ɔda ne nkyɛn. Na for the past one year ɛna wɔse ɛnɛ deɛ ɔwɔ asɛm ka na wɔnim sɛ camera si ne so a nkurɔfoɔ nyinaa yɛ dɛn ɛrehwɛ. For the past one year obi nhu ne yere no ɛwɔ asɔre dɛm hɔ because wɔn hwɛ n'akyi a baabi a ɔte no ɛhɔ na ɛyɛ a ɔyɛ ɔgyina no ɛhɔ na ɛyɛ ɔbaa no tena. Na for the past year no ɔbaa no ntena hɔ no after sɛ wobɛhu sɛ ɔdii ne birthday bi yɛ dɛn ɛwieɛ. Na ɔrekasa na na wɔkyerɛ sɛ ae sɛbi ɔno sɔfoɔ no ɔsɔfo Kyiabosom no wafa akyire ne ɔbaa bi akɔwo ababa abɔfra fɛfɛɛfɛ bi sɔɔnɔ bi na ɔbaa no abo anyɛ den andwo so ɛna ɔbaa no de no akɔkɔɔ sɛ ɔgyae awareɛ ɛna ama wɔasizi no sɛ ma ne nyɛ den ɛmma asɔre hɔ nom biom na ɔbaa no nso kɔ court ɛsiane sɛ ɔno no wanyɛ ne court wedding no nti ɔkɔ a ɔtumi ka sɛ ah yɛmpam sɔfoɔ no mfiri ne fie ɔmbɛpake ne nneɛma nyinaa afiri hɔ nti wantwiwantwie nyinaa kɔ so na ɔno nso nam saa nti he has been going through this marital issues nyinaa for past year now ɛna ɔpɛ sɛ ɔde bɛma nkɔfo ho sɛ ɛ asɔrefoɔ a mote a moyɛ noko noko ade na asɔfo maame baa no ɔse ɔsi nsu si pɛn ɛwɔ mu sɛ ɔkɔ through awaregyaeɛ but n'asɔre ɔte no mmerɛ Nyankopɔn ɛfrɛ no no na ne yere ɛnni hɔ bi ne yere no nso na ɔnni hɔ bi nti sɛ ɔno aba na ɔno asɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ a wɔnkɔ. Ebusuafoɔ, ma yɛnkɔtie nsɛm a ɔsɔfo Kyerɛabosom ɛkekaeɛ. Tie ne nyinaa. Hallelujah. Amen. Ɛsɛ Ghanafoɔ nyinaa ɛhwɛ me nti pɛ sɛ meka na ɔmo teɛ. Yes sir. Wohwɛ akyi asɔfo maame nte a. Dabi. Sɛ mo nim saa. Ayi. Ayera. Ɛbɛ afi ne kura yɛn no. Yɛn hu ne da. Ebinom yɛn hu hu na ɔsɔfo maame wɔ hene. Oni abiem. Di birthday wie no wadwane kɔ. Wɔ fie a. Etie o paa. Kane berɛ bi ɔne asɔfoɔ keka bɔɔ mu nantee. Okay. Ɛma ɛkɔtena radio so sɛ menyusu aduro Okay. ne adeade ɔbɛpa akyɛw ma mede kyɛɛ no. Yo. Ɛnyɛ hwee. Ɛkyɛ ɔsan te sii mu na ogu so kɔ. Okay. Me nso menim no dada. Sɛdeɛ wayɛ bepin no, Yes. wayɛ bere bi atwa mu no. Aye. Enti meyɛ very careful. Okay. Nkɔnkɔnsafoɔ wɔ ha a motie hɔ ka no. Mo record nkɔ. Wei deɛ ɛda TV so obi atie. Wiase nyinaa ɛhwɛ. Waa. Yɛtie wo nyansa no. Odiyifoɔ kasa. Ɔpie, ɔkɔ asɔre ha, na ɔnam ha, na ɔnam ha, na Ɔgye ne ɔnam din. ha. It's all because sɛ Kyiabosom ne obi akɔwo ɔbaa bi fɛfɛɛfɛ, akwadaa ne ho fɛ. Papa Mede ne bi. bɛba abɛkyerɛ wo. Papa bi. Bɔ nsɛm a wo papa na nneɛma pa wɔ ne yam. Na nneɛma pa wɔ ne yam ankasa. Wɔ ha. Yɛtie wo nyansa no. Ɔde kɔ court sɛ wagya awareɛ. Aye. Court sɛ ɛnyɛ wedding nti ntumi nyaa no hɔ. Okay. Ɔpɛ agyapadeɛ. Yo. Ogu so wɔ court. Adeɛ kyeɛ na wasan de me kɔ court foforɔ sɛ yɛmpa me mfiri me fie hɔ ma mma hɔ biem. Okay. Adeɛ kyeɛ ɔsan de kɔ court foforɔ yɛnye nkwadaa no mfiri me nsam. Oh. Adeɛ kyeɛ ɔde kɔ court foforɔ sɛ nkwa maidifoɔ wɔn mfiri hɔ. Nipa Mama nyɛ- maidifoɔ afiri hɔ. Asɛm nyinaa biara so ne wɔayɛ aka. Ɛnnɛ Ghanani biara hu no ɔka sɛ ɔsɔfoɔ yɛse ne yere ka kyerɛ no sɛ ɔne ne ntam ate. That's all. Agu. Tie, me me nti ɛna awɔ fie ha. That's all. Ɛnyɛ aware nti na aba ha. Dabi da. Ka kyerɛ wo nua sɛ gya nkɔnkɔnsa no. Gyae nkɔnkɔnsa no na tena mu. Na tumi no nyɛ wo ho adwuma. Yes. Wowɔ fie ha. Yɛtie wo nyansa no. Ka kyerɛ sɛ ɔyɛ dɛn? Gya Wanya nkɔnkɔnsa nkɔnkɔnsa no. no. Yes. Tumi kasa. Bɛrima kasa. Onyame frɛ me no na me yere nka ho. Na ɔni hɔ. Tumi a ɛde ama me no ɛnyɛ me ne me yere dea. Ɛnyɛ n'abusuafoɔ koraa dea. Me nko ara na Nyame frɛ me. Yes sir. Ɛna meyɛ m'adwuma. That's all. Ka sɛ amen. Amen. Ɔbɛkaa me ho. Aye. Ɛna ɔso ɔkɔ a tentintan go. Bɔ wo nsɛm bɛkyerɛ abosom Nyankopɔn no. Nyansa no reyɛ adwuma. Ɛ, mmaa no bebree wom, ebi ho ɔfɛ, Ah, papa bi. ebi yɛ kamakama. Ae. Mekɔ anim koraa na sɛ mehia mmoa a, mɛma wɔabɛboa me. Ai! Fa mu nyinaa bɔ so. Adwuma no so. Papaapa. Apaafoɔ no sua. Ɔmo sua. Apaafoɔ bebree bɛba mu. Ai! Momma Bɛba menwene me abɛyɛ ho. adwuma no. Apaafoɔ no bɛba abɛyɛ Wo a. adwuma no yie. Yɛtie wo nyansa. Abusuafo sɛ wohwɛ video no a biribiara nhyɛ da nyɛ hyi nsa nyɛ ya ne backing vocalist na ogyina hɔ no wotumi hu sɛ hee wei deɛ yɛfrɛ no sɛ woyɛ bɔne o woanyɛ bɔne o mɛ support wo yɛdi w'akyi gigii yɛka ne wɔ kagye gum yɛka ne wɔ kagye gum abusuafo aha ɛna mede mo ɛbɛsi me a mede dwumadie yi ɛbrɛ wo mede ne Limuel Elikem Kwame Amegan wobɛtumi afrɛ me Ɛfo Ken dasɛ nnɛ yɛbɛsɛ hyia mese makra wo bye bye.